no spiritual background no ono no ye den eja fa ne so ye eja me yensu a o hwe be fa je no sa aware ne ye den emfa da tem be the problem na be ye den na e be ba aware a ye den eguo ene ade a enko yiye no free awofo no eye sesia more than na ye den ye wo mu no because akoda ne free school ba ya pepepe osan ye den eco studies of studies ba obeye homework so ati ase in the homework na oba be ye no aduane kwa na wo mo no a o ntimi nko jade ho enko nkohwe nti be brawie school a uhu na uraba kama na oguru ho be ye nkwanfu bi ama wa obi a wubu ade buo eye den edi aware mu tintirman kase pa because wo mu ade a fa ne se wo mu ade a untumi ware obi a oye dignity untumi ware pakase bia obetuma ware fem fo yi bi nya de ni bibi e ba se bu adi pakase ni petitire because ni petitire no amanfo ba ne nchen always ni se wo obi a wo bu ade a wani bia untumi ene sa nipa na ye den enante mane ye oba obre ne ho ase a ope bra papa bi abo na ope so ware na ono so da cho to making a family e ma ne ye kama no be ma no ka obeti ase no baba ko say woni ma adwuma me ye enso wo say amasi me ni gina wana aye de ana so hage me keke na sa de one me ada ena na hage so be mu nso a enye odo na no nso we be ma na fo so be ware say ni pa ne dia e wo say wo dan ho producer ana say advisor advisor iti baby we ko bia no na one ne na eko nti okoto nwum wie bibia no hotel am dem na one ne nyina akọ de akoda but ebu na won so wo ye wadwuma bi nti untumi ni akire sa de ene gya aware na emo awo ana say ene na to wadwirim say de besi bia ne de enye wasem Other for celebrate the Emma Kwabashan Con but too much GH platform here as so. And then to me circle also for Poma or that a year Christ Alive Church International I'm no. And then so dear we are winning Pastee da eban and com share and our things so on tray and ya elcosona with me a room soon fem now I tray a senior etie Yabekaya and Simbi echo so our MPP a catchy a fan Dr. Brown and our things so Yebra a year Kennedy Japan or Shankom be from Emmanuel Ebemu live in college. And a day Yababeka one asem ever uniaba Empress Nana Mcbrown. Yasha, in Crawford and our sem I a chapia, will be a sorry no ka, any and our end cry you say, I say, our real crampono, a DNA our dear. Mesaka Pastee will hand say the natural obeboye, na ya do our room esuko. That in a conversation. Oh, body at that room or Bonnie be any. Okay. We dear Shasi and I am far our semen Shasi. Mokoye Yamini pay to that for bound chain for counseling. And it's in the first of all, our real Nankasano, and Nitifi and in a toyen, a hip putting and a if you buy. Yo, Meda was a baby, Meda a tea for soon. I say, I will say, what I can I check a crack. Ye humanity, one was over here day. We said them kakra na we the only obade the edins our so na fe we free mufi na oba na san ye renew new makra so for kra ma bibia san age egu mu kra bi eti I want me nkan nyina no na me nkan se me hye me ho den eti sesi ade maba obi a woni me ye den ewo me nkan se adwuma ye anase me ye wadwuma de ama obi a ana wonte menka no obetimi ahyase aye audio dia ye de ama me wo WhatsApp no so na bibia akose de wo se ye de ekono pepepe aware ade a menka ne se nyame ehira so de ma enipa se wo se enipa bia no emire bi so a utumi ye den eware na aware no munu na emu nsem eye bebre because Saint American is say how to choose a partner. Idea a great we ya say when hunu eno
na eno ane say I love you eti I love you na the love na ekọ de a and ebedu baby wo say love no be den ebedu hwiambo enti how to choose a partner eno ne ade a me kan say great way na eno ho adwuma so na me so me yema amanfo dodo na ade enti na me kan sa fa ne say washi obi ni pa ne say o mewa manage wo ho ye obu a washi no kwa ne show a obeye wo no so ati ase obefa wo do kwa ha chilling bibia say wo kwa ye de sike o de asendo bibia etu nya ye no fo so wa ye de wa unwie dia ye ne say obi a opese wa ware ye den etu mpon ma na otumi nya ware papa no unya ware na dia wo so ya ne so be koso to pasti ese amesi na me be say ye den menene ware eti pasti hwe mame na hwe say aware ne be ye den e be ye yi ana say eyeyi okay nti ye ka ne sa doesn't mean say aware yesunsuma de ana say ade bi o wiase bia yesunsum ene wonam so nti sunsuma etaya aware chi ene ne de meba ho pa dia etia ne say wudi kan ehwe na wo say ese mesi me pese me ware ni no aware ni be yeyi say na ebe koso aware ni mu say na ebe koso ebi sukru ana eye de na eyeyi say tenye ne ahunu na kire say ni pay na bebo dabi enya de odo wani ye de ehu keke nti nipa bia na wo so wudi obi oye de ohwa ade ye de mawo obi ohwa nti obi a oye ni petitire bia ewo obi oye de ohwa ade ye de mawo me se mi kuteni pa hodo bebre a me hwa ade ye de mawo mpenfo me hwa ade ye de mawo nti bibi na o ma ye kura otimi ye de efrem of phone so obuoku a na wa ye audio e de amame se Pastee se mbese wo ye den uhwemu mame na ma kire so okay ebu a se me hwa me se tin allowance e ye sei na so for bi o de me bi dodge me de ma se bia e pray obi enu se de me tie me bi bia e pray ejeti o tam wa hwa de no sister ba ko say me hwa de no wie ye no e na me ka kire se ade a me hwa ya me hu ye no be ma no omwa woni na ware ye de eyeyi da for the problems baba ye de baba to so obe create problems de aye de amount at long last obe san agu aye de ahye nti e ka me nko a anka sa yes aware ye de mfa ho ye de enkonkon kokoshi nipa na ma sore ba nipa na ma sore ba nti o say daddy ya ye bibia dada ya to na so why you bibia da for say me hwe ma wo ye de worry obi bia afo say me hwe ma nti ho na o say da bibia no ye betimi aya na so say ye ba ye da je say ye hu adwuma e ma ba ma ni nya abanbo ba ma ni nya protection sa ni o ma so san ko sa ni o ma no ai san ye de frifie aya na ye ka na ebinumu ye de ka de o mo pese na ibu abaye kura ni wo na obi ka say ni say eni ho anase den ade bi eni wo na ye de eni di because me obi to ba have confess ya me man bibia no mo ye me man hwe enno ye eye just mpaibo ena nyame ho na ye de amani pa na ye de we enti eno no so na eye de ana ni pa na adwen ha no enti aware enya de ye de eye keke sa easy so who I love you say me so I love you ku ana de na makwa ware enti na ma ware be bre ye de eye de egu no enti nka ne kra no ye mpanyimfo no de wo mo ye ne se ye mfa ne se SMS na wahu na obesa ye de o wa na wo mo kubisa na se ye kra wo ne fi because you abusuye bi wo ho a edam na wo abusuye ni obi obesu so be ko school bi obewie pe chese obodam nti anu say wo nim na ukokoto mu a tama waboni pa no ka afonum se woni ne ba be bo bra pepepe na afedam na ye den ashase enti empayfo se wo kwa ware a bisa na all kind of ni oma mienu o be bisa wo honam so efie do ofiri mu no na ma me te sen na papa te sen obu o kwa mokura na abusa no mo ya konfo nti wa be bia o enti de ebu papa na kasa kokoro no na okwa o de ne ma no so ye de eko na obi a o te sa bia na timi ba ne ma so ana so who say obu afa ne se bu ha me ye konfo asa me kwa we me ne me ba na eko se bia me akra no etimi nya adwen sa kira me etimi ntu ubetumi nya but eye easy sa because of the be there ye tete wo free ye no
o nti na Bible say kire akoda kwan a onfa so na so onyini a wantwe ne ho ayɛ den amfiri ho o nti aware no egyane oma mienu ya me kan so ɔso kwa aware abisa etu be bisa wo honam so sunsumu de enso wo sa wo yɛ den wo bisa awre yi na make a kire wo yɛ den wo mo ya aware no bibia wie yo say na be ma no boro nsa kire bibia wo wiase no ba ni oba ni nim anti afọ mo ya aware bibia wie ya de be ma no wadwuma mu a de ana yɛ nim say de okɔ adwuma na adwuma mu pɛn na de afro ba no aka yɛ se be hwɛ de ukuna yɛ de ayɛ ko ɛsɛ obɛkɔkɔ wa buru titan yɛ se onu kɔ ani ba bi ɔyɛ de ɔwɔ so into the problems mo ba na ɛna aban boy so mo yɛ so a mo ayɛ de mo ayɛ obi o iska de ayɛ ono ankasa ne ho adwuma na yɛ de na ɛyɛ ne ya ɛwo iska ɛde ayɛ wo ankasa wo ho adwuma ma aboa wo no na ɛyɛ wo ya ɛna ɛyɛ wo ya de a ɛne obewu free o anase ɔhaw bɛba wo so free ɔhaw bia ɛpɛ bia bɛba wo so could you believe say ɔmo ware ɛbɛbɛ yɛ 2 years ɛna bɛma no ɛyare kakra na ɔma me bɛyɛ den ɛba bɛfa no ɔma me bɛfa no kɔ suhu ɔbɛfa no kɔ suhu awura no wɔ hɔ na yɛma ne nkra sɛ yɛ den bɛma ne fi nti nipa bia no ɔmo sɛ ɔnante wiase kɛkɛ wona mo a ɛwɔ sɛ utumi nya nyame nipa bia ɔyɛ den ɔtwa ade nti ko yɛ ade bia na wahwa ama ebu business bi ko na wakɔgye loan ade ko business ebu business na mfa but who ni munti no wo de wakɔgye scan so de ko yɛ side business nti ba yɛ sɛ na ɛka yɛ den aba wonti aware no saa na ɛyɛ den ɛteɛ ɛwɔ sɛ wo hwɛ wo sunsun fam ɛhɔ no ne first kora ansa na afei wasa investigation because wo hwɛ wo hu de ani wie na wo yɛ fiscal investigation na ɛne bɛma wo hu sɛ dia wo hwɛ yɛ no nti na apostle kan say no afei na ma yɛ den ma ti ase nti apostle kan say oh okay na aba besi wo mu de no so na ama bibia ni so ayɛ den ada hɔ ɛde amount na so wan yɛ saa we ni nyina na hu no say I love you a na the problem say yɛ den ɛba bebree because ebu ana ware no kra no oni nipa no mo aura ɛyɛ den enhyia mo aura no yɛ den enhyia nti sɛ mo aura no enhyia muntumi ware ema na yɛ den ema no ɛyɛ so ati ase na obi so kra hɔ no ma no ni spiritual background no ɔno no yɛ den eja fa ne sɛ wo yɛ jame mi yensu a wo hwɛ bɛfa na sɛ nsu na ɛba bedu so ati ase nti no sa aware no yɛ den ɛmfa da tembia the problem na bɛyɛ den ɛna ɛbɛba nti sɛ ubisa ame a meka ne sɛ ɛyɛ both spiritual and physical ɛwɔ sɛ woyɛ search ɛwɔ saa wɔ emienu no nyinaa na wotumi hu sɛ partner yɛ a mekɔ akɔ ware ne ɔte sei because metumi ayɛ den ahwɛ ne destiny so de ayɛ den ɛde ama wo metumi ahwɛ destiny de ama wo na afei nti destiny mu ne ɛbɛhu ne character nso so ati ase ne destiny mu no ɛne ɛbɛhu ne character nti wo hu saa wɔ sɛ suban na ma bisa wo sɛ can you because saa suban no wobɛtumi na atena fine because ebo nipa no wɔ koma ɛna wo so wɔ koma ɛsɛ mo kutwitwa wo ho aware na ase because we so frega we ka TV ball na we so ya gasu we at the time mo be wie ntɔkware sɛ mo ama sɛ dem wɔ ne ma ne nyina na wa wo sha saa aware we nti mema obi nware a wo sɔre nkwa na wakɔ ware keke ɛna wo yɛ sɔfoɔ tio wo yɛ sɔfoɔ wo no ɛno no yɛ wo gift so ati ase ɛnyɛ wo gift a ɛyɛ wisdom keke na wo sɛ wo yɛ de wo use sɛ tama we meka ne sɛ bu a o mema ne de nipa na ba sɛ meni ɛsɛ mɛsi ne yɛpɛ sɛ yɛ ware nti yɛpɛ sɛ daddy wo bɔ ho mpa yɛ ma yɛ no quick na wa frɛ Pastee so ati ase me dia mehia firi wo mo nkyɛn yɛ wo mo mienu no wo mo din pɛ nti me nyanya wo mo din a ɛna me bewura wo sɛ bewura hu mu sɛ me bɔ wo din a sɛ wo bɛba nti wo ba wo information so bɛyɛ den ebedi akyi saa na etie no eti ɛno no na me nka ne sɛ den wo hu di ade ne kwakɔyɛ den ɛkɔ akɔsira ansa wo sɛ wo eti no wa ka kyerɛ wo but on ti ase hwɛ ɛyɛ wisdom na ɛyɛ na me de nioma ekugu Isaac store ɛwɔ tema
aha no me de oil sene ade ne nyoma stores a me de ikon I say store no mo de me de call ya pebu a 2 days ni afra me 3 days ni afra me se nyoma ni nyina asa I de nyoma ye de e kopa me de call ya hwem na nyoma na asa na no mo afra me nti one day ana obi frɛ me nti o frɛ me na o se Pastee ma ba no mo se nyoma bi anye den eni store aha no nyoma bi ani ha na me yesofo mi wo prayer camps obebe ye 3 different places enti na me beto ade na me bisa ma ne se ohwa oye obe na ye powerful to me we no so me ko try we hwe na we amanfo di ho adanse pa o se Pastee na me ko try ade ne hwe me de try nipa be ye tu o se me de try wa akpa o se ade ama bo ho pa ya abo ma ye ho akonkyere ne ade se akpa ne fa se enti ho na me be fa more and I did call me prayer camp or you ma or see the next one I dance the sir and I mean me who cry the anti mu amount for so it was say who saw the bapen in answer me dey call me prayer camp e nyansa keke ba kon so say me dey call me wa Lagos na he the efu na ono de ono Lagos at the taron e nyansa doctors na wo mo ye den eti wo na wo mo ye adwuma no enye wo mo na wo mo ye nduro ni nyina so what you say but onimu say amoda yakwe e kwa kosa malaria so what you say eti wo ba na watwere de aye den e de ama ebi nim kura e wo drugstore so me ade a oye we na wakere wo say ko ha scan impokura no ebi nim a wo praise sa ko twa wa ha so what you say enti eyenimde wo ni sa gift na obetuma hwe e de ama onipa na just say obe call me na ma kire wo dia wo be ye den wo be ye okay ti see I fa ni say me ma ye mfunso na wie me nya ko de meti akwa shower na se ohaw ni abebre say ba ohaw ni nyina na wo se me yi me hu efia ware ana ebi wo hono me wo se metina ware na se ni nyina no wakwa kwose mu dada consult me so wakwa mu dada consult me o Pastee gwa de ma wakwa ba be ko mu no me hwa ne ma bi e wo mu a to be frank the many enje hu na me nhwe ebu ana ye saa bi na eye saa ema biribi enso ye de eye biribi nti eno no de na ma saa bi ye saa ma biribi ye biribi no ebi betimi aye huhu asem se ebu ho a wo ba no wo achifo mbe so be de ebu obenya wale papa ebi so ana obe ma ne side nse me hwa na me hu se no red light ye de eso ha aha no mu ti se aha no se sa okay enti den na de menye me so me consult me consult enje sa me no mo ye adwuma nti me so me consult mo be kire se sa asemo ya all kan ye say man na asolve okay ebi angels na eye in charge of our Rihanna David me kan sa na ne me kan se me no say no o ka kire me a me esa ne se Yakobon ama me sa gift ni nti me so me consult wo okay nti wo ni abofo na de esa ba aware ankasa hwan na ni aware na dele o da bi aware de eya de nyame ye de ehye ma yen abanyame ahye ama yen no e be firi wunipa na wo ko aware no kwa ye wo se wo fa so te se da me chire wo se wo hwehwem both spiritual and physical hence wo ye physical de nko a na wan ye spiritual de a ye wo physical ni bi wo kwa mokro a wuri hunu se ebu ho ana ye fa se bu a o suban bi kra ho a ebu abusuafo kro bi ani na se spiritual se ni nyina na obehu but ni a ebe ma de ni begina de ebe ma de ni bekoso de ebe ma wo nkonkoto oha mu ni de ene hu no be ye de obeka obeka me yehu ma yetumi aye de e de atoto de aye onti hu se ade bia nipa obeye bia de e wo se wutumi ye de nye obi o de obetuma hwa ma wo obi nso a enya se obi akeke na ohwe obi ohwa ade a obi age ni tum se sia mesi de o ka se mu se ya na se ohwa de ka kire wo se sei eno ano enti mama ya hwe Pastee we de ya hwe aware ye kasa aware a afa no ni nyina ne ye ni nya enyi wo mu betimi a kire ye mu kakra so enti kra na wo say you worry in the first place aware de ene de ya de a e wo say you worry because ya anware a ye ntimi enye de ene also wi ase I say ebi mo e wo a mo ware ene mpache say ene no nye good way
ana ye obi so ho no mo de a on de na ya bɔ ne sɛ on ware da ɛno so ho but wo mo no so da bi obobu a de ɔno a on ware ye nipa bi wo kra ebu a on fa oba da obi so wo fa be ma da ye wo saafo ho but wo mo no so wo no mo ye kakra bi nti aware de so mo mu ni atenka na wo mo so sa na wo mo so bobɔ bre no ɛte no no won sa na wo bobɔ bre no te nto no nya atenka bia ma we bia ono so ye gay ono ye lesbian no but ni atenka bia for sa ade no so no sa na wo so de ne husi wo ma Nyankopɔn nko a ɛyɛ sɛ Nyankopɔn ko de so ma nyame a ɛboa ɔde so ma nyame a ɛboa but ɛyɛ sɛ ebu enu no nti ɛna ma o ma yɛ sa but wo so mo bobɔ ɛno no sa na wo so make an so system ne yɛ de ɛtie okay nti na wo ka bibia ansa na me dey sense me say bem ti aware no itre de ye wo mu na nti yan ka ne sɛ bebre aware a yɛ de eguo ɛne ade a ɛnko yiye no ye wo ɛfa bi wo hɔ no mo a na efiri awofo no ɛyɛ sesia modern na yɛ de ye wo mu no because akoda ne fi school ba ya bebeebe osan yɛ de eco studies of studies ba obeye homework so ati ase nti homework na oba be ye no aduane kwa na wo mo no a o ntimi nko jade ho enko nkohwe nti be brawie school a uhu na awuraba kama na oguru ho be ye nkwanfu bi ama wa wasesa maginko an ode agum se twa enso aduane wudi a yetie mu scent no ansa na taste ayede aba nti aduane emu hwa no ha ba aduane bi ho a e dokodoko but emu yenwa na free kwan of aso ye den eye aduane no because me kan say o ye bibi say odi mojanam ye den e be ye aduane a se na wo say ye den o runam no kama na odi ye den odi gu chance ni mu etwitwa gene ye den egu so ena de otwitwa gene egu so a bo no de magia ye den wadi kan say aduane no wadi kan say aduane no okay so ati ase enti instead that obechi ho no na we ni bechi a wona machiri kwa o to say ade ne ye de echi enti osoni makonu so ode gu so na ye chi o eno ne ye first ehwam a odi ama nkwan no na se nkwan so kan wona ma aware so ne nyina kan enti tie o obi so ho no mo a sa enam yi odwutwa anam ne pepepe na odwutwa gene dia gu so na ode nsuo agu wodi nsuo gu mu a eye chi na oche ho no wo no ade bi ade nsuo gu hu bia no ye noa but e wo se wo chi a wo nsuo bia ni hu na magene no ni ade se kakaduro ne ka ho a bi se garlic ne ka ho a amana tumi ade wura enam ne mu ma chance ni mu aye dry na se pass wo sanso ye obi a wo no anuane o e je se unni aduane no ya abra ne ha me all around say ye titi mi fie han se me ye nkwan ma wo ha na me di wo ka wo ha no mo a ebe ye wanwa enya asem ebe ye wanwa enti wo ye warefo me kwa yeah dia ne ma wo edo oyere ana se dia ne be ma ben ma adon ne yere akase me yere we die mintimi fa ne chimpo ebi na mi kan se obo nkwan de wo nkwan ye de waduane eye kama ema waware ye de eso wo ye obi a wo bu ade buo eye de edi aware mu tintirman kase pa because wo mu ade a fa ne se wo mu ade a untumi ware obi a oye dignity untumi ware pakese bia obetuma ware fem fo yi bi ni ade ni bibi ba se bu adi pakese ni petitire because ni petitire no amanfo ba ne nchen always ni se wo ye obi a wo bu ade a wani abia untumi ene sa nipa na ye den nante mane yeye aso ono so betimi atro na kade na nka maboa na salma no fa ye pompous o ka o makwan ena na dia me ye bia nso wani e wo dia be bia o kasa ho enti dia na pesa me ye kura bia dia me kan so ati ase ese na jimi kakra o sa ma na basa unya obi a oye soba obi obra na ho ase a obeti ase ma wa ye den e ma wa church obi kura wa be ma ntumi de koma o se ese ma si mi hu se ye den oye nuane kama mi hu se we ntim pese me de wo ye den ma na wusua e wo no ho oba obra na ho ase a ope bra papa bi abo
na opese o ware na ono nso da acho to making a family e ma ne ye kama no be ma no ka obete ase na ne agimie wono ho a onte ase ana de me koma no ade me yonko ba na obeche me yesi e de na me nim ye obe kan sem bebre chukuru oh ma kwan eso o say onye aduana so ba na de aduana fo na wa ye de ana wa yes no it will be say me say wo ye aduana fo a untimi ware me ye kasa ware mu experience a me wo be brave and ye wo betimi aboa ye wo ekwan we so ade nti na sisi a ayete say omo ye etitiro no oma ware eya to adeje no and na ye beti say asumesi wagidin pa enso na ware enche na egu asumesi nso so wagidin pa enche na ware na egu ye fa ne say e de important ene masa ne me eba eyomode bira no ana say omo hu ne say omo hwetene omo kunu no de ye intipa na ma wade ni wo mo di bira ne ye de eka ho bi ena afi the nature of the work no so ye de eka ho bi say ntia mechanics ane say o say enipa na wabe ye celebrity amafo he ratenenka ene ade anyway he enti ono no mpese ebu ho bebre ne ho ase ade ama be ma no na wo ye de enso a bible say be ma no ene etire so ati ase enti so wo sokora wo ye de usua wo sika wo bibia bata wo so wo bre ho ase de ma be ma no wo so ndi say sa wo brase na ama pepe pa ware na nyina da because obama bia nso nu a obama kwan se oba na be hye no so anofa na nimu nyefam anofa na nimu nyefam ye wo mema bi wo ho no mo a ye wa donke mema bi wo ho ande obeye den be de wo se ko se nsu do akosa aba wo se kotwi meko no o akotwi ya nso si bi amani bia no be ye wo same but wo mo no so wo mo no so wo mo ye kakra bi ba de ana wo so a we celebrity nso no wo so mpo bi a ayi so wa ye John kakra osu po bi on so no gina so no se na no gina so so on so na ni afi nti o ye so be se me so a on ye den on ma pan nti ba ne sa ware ne ye den engina da ko si na nya ware ne ye den engina ana fe dia etosu bie mu no wo de ye fa se na wo ka na na manum de ni ade wo se be ma na nti wadwuma na se pa wo na ware be ye den because mu ko twa set da wo se ye den we famobi de me kan so ati ase say fiano bem kakra esa insusomu kakra ona wa wo hwe na oyere nso na ye den na ukokonya obi sa lewin say ye no say no be miamia wa na fa ne say ye den fa ne say o be ma no ti fie na o hwe sa fi me say ti me yere ne miamia ne say ya and also the problems here there eba aware nim say na oyesi ni training ana say wunim de oya ansa na enu tina me ka say wo be ma no so a wo be ware say nipa na wo say wo so ye there wo hwa ansa ana wo say ye wo mema ne bi so ho na ono no nhyeda ni ska sa jo ba no so sponsor na ye ya na oya no na ye there o de na wuram enu no so ho wo ta fo wuram wi a ebi wa kwana afọ ba no so asa aboa no kra owura mu wie na afọ se ya ni sika se wede ejire gina ma no ne o ma koyie kakra ma no nti afọ hu se wo de sanse so be se no so a on ne se o de sika ne to no enu no ba enu no wo ho e wo ho no ho aye den eye adwuma e na fa ne se bu a wa ware musician so wa musician dia ene wo se wo so da wo musician ana so da wo producer say ho tell baby obekọ bia na ne ye den ekọ because I want to know anko baby obekọ bia na baby obeba bia mami obia tio obi oye ade bia obedwam bia no or attract someone so what you say obia oye ade obedwam bibia no den eye den obe attract ni baby nti eba na sa se wanya oba oye no kwafo a na amafo twa fa ho amafo twa fa ho what o cancel bi na echi sa enti sa oso twi but amafo twa fa ho sa oso o mu twa fa ho sa na sa fa ukoko hu a ho no so no ba be ko sa woni ma adwuma me ye enso wo sa sia masi me ni gina wa na ayedien ana so ha ge me keke na sa bi oni me ada na na ha ge so be ba mu nso a enye odo na no inti wo mu a wo to nwom ne ade ne sa we no so eno so na ye de egu wo ma ware
in so be man as fo so be ware say ni pa ne dia e wo say wo dan ho producer and as advisor advisor it be we ko bia no na one ne na eko nti okoto nwum wie bibia no hotel am dem na one ne nyina akọ de akọda but ebu na wo so wo ye wadwuma bi nti utumi ni akiresa de ene gya aware na emo awo ana say ene na to wadwirim say de besi bia ne de enye wasem aye sa pa de 1000 years aware nye yida nti na kire say wo ye nyumtuni o say wo ware nyumtuni esa enye sa wa obi a utwasini a e wo so ware obi a utwasini ana say ukunu ye producer ana say oye we ya baby abeko bia na ka ho bia moko na yesi do ko ne number bi bebe 3 days na wo ma afie ye de ne nam ye de ne hyemu wo ho no mami esa wo tro sha me na da o internet na this have problems na ye de e beba we na if you can bokura no enka ne kura no so na fa police for first work for no water for ne ade ani we no o say ebu o ha samomi enu nyina na mo wo service ni mu a yetumi transfer we kwa na ya transfer we so akwa intina wo so na wo ma wale nyina kete say wo so no ma wale nyina transfer yo ba na say de wo so jama wo mo de aba we say ebu o ha say yi ba ma na de ba me kan say tema ha oba na so ne de na ba tema ha na say de wo mo so na first ne de na enye kura wontina wo so na wo ma wale so tem bia problems tem bia ntokwa eti niema aware eye de enyina no na fa say wo ye sofo na wo be ware a enso hu nipa na pepe hu na obeche wade be me ensa toto coat mienu bidi bre wa pepe hey what yes we do wife material obi so na oba no ti o because wo ye sofo a hu se nipa ba won chen nje se wunya oba oye service awa e de nipa bo betume de aserve won nipa ba obetuma smile a kire won ye kasa fe on smile ankofo obi oba ho bi ayonko there be ye obi so ho no sa all people's friend oh nti afo be hwa fe na ono yonko nti asof ma me bebre so ho no mo a won so tumi koto o house so ma me fu bebre ho no won so tumi koto o house mo aye den mo tumi fi mu kunu mu achi nti we na wo ye na nipa na eba ho no be ye free but enye too much free just smile no hello apo ayesa dia wa frɛ MTN office de obema call no so bia no ono be sere kama can I help you and to ono yes na entrese e odofo bia wanya okay but what you say nti na wo ye sofo na de na oyire ayo bia okeka na nim simu too much nso a eno so ye de enye because I was on your smiling face kakra never so mama afia baba na rewa we nuku nti eno no emoa oko ware sofo woni maduano a otumi ware sofo so ati ase sofo ka say o made for home be you but one day ebu na won ne kura na akọ baabi mo kwa madam fana we oko ne chana sofo no kura ne yere nso sensi a na we problem bia bento watu kwan we yera ba dia ne onko kitchen sa neighbor no because okoye aduanefo no bakoye no enti asofo eno no so ye den ha adwen ena asofo bia no e wo se wo se wo yere no ye den e prayerful obetuma ye den aboa empaibo so ati ase e wo se wo checking the spiritual background no so hwe eno so ye checking ese na so obi wo no mo a na ye den na oye patako no de enuanten ho ma ye den afa no ho nso say Jesus yes eso be ka se boko no kwa ho nti huhum boni ne huhum papa no eya ensunsuye ne sheda anye clear because we na ba sorry there nti usi den hu se we wo ye huhum fi we yo papa mami hwe yen aye kan wo no atans bi wo ha wo kan wo bo se nipa bi do anim na de na owo apija ne tisi e na pampam nti wo se Paul e ka bi che Timothy se empentem emfa won san ye den egugu esa fa gugu ni paso konsanse na odun sabe gu ni paso no na ye o level awaye den wadu awon se fansa to no so
so ati ase nti na chere say wonni eni a eni kwan say wo bom pai no obi ana obetuma bom pai but e was say oyusu we e was say oyusu wa adwen enye bibia keke hwe say nipa ba me nchen wo nipa ba me nchen wo he ya na de ye mom pai era kama bi enti because ye si nti ase ye mom pai era de Nyankopon me da wase me ye okase so do aba wo fi pe na me te ho nti ho na me bie mani ho ne ele sound ho want me tie pe na me bie mani nti me bie mani a na jacket what say oja so on sa we anaju boja na keto abense se pe na call nanim say pe na eye ho kese say pe na sorry dey me kawa meko and I'm say sa na me say ko kacha unko for ne say the apostle Pastee Freddy ho na oba ye no mo ka say me ti akeke me ni nyame na ye den wa me ni ahonhom na e wa ha mo ka say me ti akeke o di America no dwane me ni ahonhom ben me ni angels me ni angels na wa ha eti me ni akeke if fa ne say we say ye nyame na ye den e na o ka me ho a e nyame no o ma afa na ba chance bu am say pass ye den say na aye no because ebi see na enchene sofo na e do bompa ye na presby we dom who so do mo dom dada nti wo tempa bo na afa na ye could you believe you say amanfo consultation papa na nchen nti oba ku wura ho a opie the next way a okoye no enti wo ma twen ayeso wa check akra nto opie ye no so papa na beka say nurse nti papa ni kan nurse no na wo mu nyina tete wa for nti ona oba kokoko hu we funu bo say edia ofida ho no ba ache so on kan say nurse ana so sa ne ba ni wura ho no mo a papa nda wada David na ni busia ena ne sa no ye say nti oye sana na 5 no esia hey owu ana enti na ne baba ko ye de e ba me ne me madan chen be ye de e be ye mpaibo enti oba be kan asem ne kire ye ne so okay na ntina wo de no akọ 37 ena ye kokko hwe nti ye ko bom page na ne se de bi se na de na ye no che so mu zini de ne ye de ne ba che so mu zini de ne ba na enya de a ye betimi aye se adwuma na ye de e wo hospital bed no so and almost feel big esa so kesi papa na ye de papa na ni petit tre de me body se se de the whole Ghana bi anim no so nti oye big way nti ye won we so say de won be yi na free ho na won be hu so de na ba ha ade bi won na ojimi hu a wo be hu free o de ti an say so pe hin wa ye de we free eti adwuma na ye no adwuma na ye de na fa mo sa ya o so da do sa tutu bi aba do tutu hwe ani ye so buttons ba ko mienu mi san kwa na wa wi aware munsem edoso aware munsem na nkasa na ehefa na efi enete ade apostle Pastee obi nyema bi so ade a kire uyo ba uni maduane nia umu ade a enwene aware ho ai na afei so ansa na abekọ aware so e wo se ubisa Pastee ebeje wonu disem we chat wo na ya sorry ways yo ebi so ni emema no nso aware wo ba no so hwehwe be ma na hu be ma no se de oye de wote ye wabusua bia mu ni wo mo ma se na wo ye de wo mo tie nti wo so hu na hu se ubetumi ekopo with sa abusua na na because ye wabusua bi wo ho a eye polygamous family so ati ase wo mo ware bebre onzi be wo mo ware bebre no na wo nso wuntumi aware mienu okuma hawo dami kan so ati ase ndi so ware sa be ma na hu se ye den e wo mu a obako beba and another person be den beba eno no afi na e ho so wo ye den wonti ase wo so hu se ne bra wa ware mienu hu se okwa na ne papa nkasa so e den ebu a wo ye no miensa dami kan so ati ase nti we na ebu ana obigini Pentecost kakra nti na oye so be ware ba ko ba ti bu okọ mu na na fi moja no blood so ati ase nti eno na wo se wo ba no so ye den wo so check be ma ne side hwe obema bi so wo ho no mo a e ma no do musua boxing nti wo se wo check side ni nyina so hwe be ma bi wo proma
also check sade ni na ye de hwe na ye obema bi so a on pa adwuma ye woni pen go tem your life pin but fanboy on ye adwuma it tem bia wo de wo ho na mu be didi hu a fine wo fo say wo sika na ono so na ho ofa ni ne dressing ti no one ne be kwa na ne na ye shi o say bibia mfiri ho ye de emma because asem kwa tu wo abusuan mu a wo na be sponsor wo na be sponsor na yakọ so ati ase ha nti so wo check sade ni nyina hwe ansa na wo so yo ba wo do ho aye de akwa ko wura aware mu ha nti ade no eye both bema any oba ni nyina na wo say wo ye spiritual and physical checkups ewi ansa na counseling kura na aye de aba because one yes enioma na uru hu sadia enioma te na fe aware so kan aware mu nsam so fa nkyere enipa bebre because more na o ka kire wo mo no uni mo bi ono so pe be ma no henti o te say o dey everyday bia no ya ma 100 Ghana so ati ase ebo no ya ma 20 Ghana wonto onye hu say 100 Ghana and I san complain a wo say any higher there because dey ma 15 pokura me fa wudwane hu dey we can so ati ase ebetuma ya say wadanfo mpo kura obetuma age na fi won sam but imagine easy crowd ya dey e dey free one because e go na sika bi o dey ma obi an so ka kire no oh e no dey ma ko shopping o ono so yemfa ne nko bi adafo yemre no ayebe eninti no ye de mu ebesi ahanam say fa comment ba comment section honom one eye osofo Pastee eye adwen ana na emma ne so egu so na ye hwe ye ho sisi ene ye ho fama no sisi ehie ene ye de mu AC yakra